Yegusu wo ɔkwan a akanfo fa so nya wɔn din. Yahwɛ ɛyɛ kradin, yahwɛ awo nidiso. Ɛnɛ yɛrehwɛ nnabɔne. Nnabɔne nso yɛ kwan a akanfo fa so tumi ma wɔn mma edin. Bedin de nana emisa ayima ha yɛ lɛ sɛtwi. Yɛnkɔgye bɛ ne yɛntoa so. Ɛnɛ ba mede ma wo ni. Wodi kan hwehwɛ aguane ansa na wayi ɔprɛmire ahi. Wodi kan hwehwɛ aguane ansa na wayi ɔprɛmire ahi. Ebisɛ ɔprɛmire enya bo a yɛde ne di agori. Nti ɛwɔ sɛ wonya baabi a wobɛguan afa. Ɛwɔ sɛ wonya obi a obetumi akyerɛw sɛ fa ha yɛsɛn. Bi a wakokuduru wobetumi etu mirika ansa na wakɔ akɔyi ɔprɛmire ahi na aso. Ɛnɛ ne yɛrehwɛ nnabɔne. Megye di sɛ yɛsua nnabɔne ɛwɔ dwumadi ɛso. Yɛkan sɛ akanfo ɛwɔ nnabɔne a yɛfrɛ no nnakronkron ahorow anan. Nnabɔne a yɛfrɛ no nnakronkron. Akanfo wɔ ahorow anan a yɛkyerɛkyerɛ mu ɛwɔ adeduanan nna aduanan abien yɛkyerɛkyerɛ mu kwan a ɛfa so a ɛba. Ne nyinara yɛakyerɛ mu ɛwɔ dwumadi ɛso. Na akanfo nnakronkron anaa nnabɔne a yɛreka ho asɛm ni edi kan ɛyɛ fɔdwo. Ne ɛtɔ so abien yɛ awukudae na yɛkɔ fie ne yɛkɔ akwasi dae. Na sɛ ɔbea bi ɛkɔ awoɔ so na ɔkɔwo ne ba ɛwɔ saa nnabɔne mu biara a wotumi ɛde saa nnabɔne no anaa nnakronkron no ɛma ɛyɛ abofra a wawo no no. Nti ebi ɛte sɛ abena kwabena na kyɛ sɛ wɔwo no ɛyɛ dabɔne anaa dakronkron. Ne ɛtɔ so abien kofi fofie na ɛsɛ wɔwo no wɔ dabɔne bere anaa dakronkron ɛbere. Yɛwɔ ama dapaa ɛne yɛwɔ koo fɔdwo anaa sɛ kwadwo fɔdwo. Nti sɛ wonam na wote saa din ne bia na ɛsɛ saa afo no wɔwɔ dakronkron anaa dabɔne ɛbere emu. Bedin de nana emisa ayim. Aha ɛyɛ lɛ sɛtwi. Aha no deɛ adesua nkoara ɛnyɛ sua nneɛma a ɛhintaw no yɛyi ne nyinaa di ɛwɔ ha. Yɛbɛsan nso aba ne yɛde kwan foforɔ a akanfo fa so ɛnya wɔn din abrɛw. Makraw. Bye bye.